ahwefo ne adofo ne etiefo nyina mo bia kwaba biemba Attention TV ene kwantwa machina medwem ewo Attention TV den sam koso ewo social media so ebi na eba besom tie ne di ma message so be like ya sanso a subscribe amaye na wasan so ashamaye ewa na netintini tietie mu ne se eye me ya edru ba bi no nsem ni bia na me te na me se se ne nka me we anka ye ebi se debi abra ye bobo sika no so na me hwe yawa me namu na me hwe de ekoso na me se e de enko but na we can share one my can share say adi we there if you say entia eso mani be kumi ekoma dwen mu na eho aka in fact operations are omo aye ensia operations mako so na baako kra scan ne de I say the akai de gisi eja na wo musa na ordinance fi se ba bi e wo no ye ka se yi a wanhwe a ebe wie no na asen akofa ha ofoforo e de aba but eni no eye intelligence say ebetumi a heal with time nti yenya no wo mu kakra na ye nhwe ye tutu ho kwan ya ye de ebetumi bia nti na ye me de se nananom nyina ba minim se de asi mu begu so nsa fise mentiasie afi mi wo ho abra mi wo ya umu ye wo akwantu mu a ye hwe me yade meti se nipa miensa ne yeko e de otoso miensa no bo video bi na meti se obi kasa meti ne na me se enye me CEO Vincent ne kasa yi na afidie okasa ya de okowie ye ne se kokura man fere se obehwisi ohwene so a me se me fere se me de adro beta so me se Vincent me am CEO and then the company brand who here chain me nkwa. You don't care about my emotions. You don't know what I'm going through. But no, me how mo. Enti na me bisa say enti me we are. Anka say na machi be. Edu ba bia. Esese ye bompa ye se nyame be man suboni ato ya brabom. Na apanjensi a enye a etwa ye ho ahia nyina so ne ye ho se asanjensi we sa na da so keke emawu Attention TV ne kwantwa akram